Hosea ti dubaako. Israel yɛ aberanteɛ no, na medɔ no, na Misraim na mefrɛɛ me ba firiiɛ. Berɛ dodoɔ a mefrɛɛ wɔn, dodoɔ ara na wɔfirii m'anim kɔeɛ. Ɔkɔbɔɔ afɔdeɛ maa Baalim, na ɔhyee aduhwam maa ahoni. Na me na megyegyee Efraim taataa, meturuu wɔn m'abasa so, na wɔanhunu sɛ masa wɔn yadeɛ. Nnipa homa na mede metwee wɔn, ne ɔdɔ ntampehoma nso, na meyɛɛ wɔn sɛ deɛ ɔmema kɔnnua soɔ wɔ wɔn nnyepi so, na meyɛɛ no brɛɛ memaa no didii. Ɔrensane n'akyiri nkɔ Misraim asase so bio, na Asiria na ɔyɛ ne hene, ɛfiri sɛ wampene sɛ wɔsane wɔn akyiri. Na wɔ n'agyinatuo hodoɔ no nti, afena bɛkyinkyini ne nkuro mu, na ɛbɛsɛe n'apono akyiri adaban awie. Me so atuateɛ nko ara na me man de asi wɔn anim, na wɔfrɛ wɔn sɛ wɔnhwɛ soro a, wɔn mu